dua yi wono ankasa wo tempotemo eye adwuma ya wo aposifo ankasa nim na adwuma mu wo ni fie etemu aposifo ti ni fie obie entine aposifo be ka che ye se wo mo pa ka che se wo ye Nigeria ni anache se ho no aposifo kwa akodi ntro enna abrantie no nsoso no ehwehwemu kakra aba no eche se abrantie kra se de ne ye pa che se wo ye criminal ana se wo ye obi ani hu se kromfo sade no eno so kra enya de anokra wom bias sade na aposifo di nkan ema ye nya ne tie no efa no ya wo ye na dwuma kama wo ye ne yere ene ne ma na de yesi etie ne se abantie no abra Joy FM senchone agbagba mpotamo baby asore no ne maame asore a wo free ne maame na free mu a wo kro no na chese ekobise bise mu a asofo ne chese abanti su ene ne ba pa wo de wasore dem wo de ya tete no wonyamesoro kwanso nti eye wo mo nwanwa yo ma ho dwiri kwankoro na mo so nti a abanti ne timi twituo eba ne sa eno achi no na ye pia bonten so no ma eye agbagba ne bonten so fo mo ben asore wo twetwe nkomo a wo mo so chese abantie no de wo munim no se wonye criminal na emom nim wo munim no se oyobia wonu nya bi asem kakra bi tomre bi ade ya na ota atwe hutuo no ya ensase ebia ne maame asase anaso no anasase na akogigi nani mo ho de ne no atwe to ne woni short dima ya odimakum na wadane egu ho a no nyina edede da ho no ani ebisa ne se baby be wo ho between Eric Kojodria any posini Michael Jameson tamuana bibi wo ho every say and somewhere di kan ebie eba no abantie no na the apostle forces a statement no nyampa ebi nso sesese eyampa no ne first statement a wodi nkan eyeye abra ye che no ss apostle ni Jamesi na woni abrantie asase ho asem bi okoto fra abrantie no ho ene kokoba ne se asase ne maame nso no wonim enti abrantie ne maame to asase ne ma obi foforo ena afa de Jamesi kwa ye said debi wo gena sase na kodedu ye katen so na maame nim ti waton enti saade a ne maame so obetwa baby fufura man na Michael Jamesi se debi da baby odi ka to ye no ehwa na wo beto ope enti ye mfama no na ankwa se ankoba ne saade a wo be kire won busumi kura ye duamu aburo de ensam a ye nyenya ne enti esa brante no ndisam odi ka kire aposifo bra ye so no na so on record apostle for say enyampa enti de akoba ye ne se ankoye yesa no asem no yesa kekri anche enkodi nan bia bosome kura ma ena kwadodua ma metim okowuye afede yese kododua etwemu na Jamesi hu no se me ka kire o me na abedi me ho agoro no se me ka kire o me na abedi me ho agoro no wo kwam de wafa so enti jese na yese ama se abrante na kwa kwaje di se na jese Jamesi ye yesa no ka so okoni kuro mo ba wo behunu no ena okoye okoko ne maame ntense wono so wa bona sensen ho a chense kwan bia so no so be che ne bosom yedua maburo ese wo twam na ehoro nso wo yenti no wodi wurodi di ne huro no ena na no de nyankopon se ye nkase nyame ena ye na do no nya ne ko no we nyame nsanim a ekoba ne sa eno no eho asem eda ho medical culture se sa statement ya di ka beto abontim apostle for se enyampa ne se etisadia na no krampo no se yampa se nyampa abrantie eye erekododua chese obie ni tumi bia wasase wesu atie ese wogi obi kra free ni nsem ofri so obia ma oni pada boni bia wobi beye wo no you do not have license to kill that person setsaninka akwanhodo bi wo ho a wo betumi afaso nanso so ewiase so ehura ya ena enipa nkasa etimu no abro ene etimodensem ewo nipa tim ena amimsem ewo nipa tim te woni nipa esana woni nipa ye bibia na wahwe yie sebe ya wonkoye ade bi ma wono so mfa wonse na komemu a enso awoso emfanto eno na ho afa ya brantie no
asorfo ne say yi wo nwanwa ne suban se de ne maame tete no Kristo kwan so ene ye mpone maame na nkasa ewu ye se 2017 November na October ho abrante na nkasa tribute a wotintim ye kenkan ma ne maame kire se Odane maame ase de ne onya maame foforo bia te se wona na ayi maso agbagba e de tribute book ni bi e baaye brochure no e ma yetimi kinkan bi kwan ene samu abrante no e cho fa ne maame o se ne maame atete ne Kristo kwan so ne maame ye mama no nonsense e na we disciplinary enti je se disciplinarian enti je se nsama wodo a wo keka fa ne maame na wo bia wo maame ye disciplinarian pa na wotetu Kristo kwan so pa na wo maame ye mama no nonsense na edie pa ne besia ebema wotimi atwetuo esi okwabrane so abone tuo tententen ekonom eno no edie ba bewie se ye ma no ye ne wo mote no wo mu nyini ba ye kasa me ba kwa me de no kokunyo ene mba kosu de saa no wote ene mba wanwan de ye mo ne chem so o what did the say subai no ene oba ne omu nyini pepe na kwada ne benyina oba bedru baabi no afa ne subai no eji ne ho adi efresa sabre no subai beyi ne ho adi wabra wanyina wi a wade ne ho ya afa ne wontumi kura enka ne sha na wontimi entia no saa biem sakwada no afa ne subai no eyi ne ho enti ye manu ye ne wo mote en eso mu suba mu da na di kire ye mfie ene so suba mu da na di kire ene na meka e wodwa so se ebinum kokko anger management said ye besi ahye ye ho so wabra ye mbuo afuo no eno na di abrante akwakọ wie sa atebie ya wakomu enti ye mana ye ne wo mutifie no san ene esi dada wo mo efa e wo bufuo kwan so no san ene esi ekyerɛkyerɛ wo mo efa awofo ye nyina ye sempa Frisa de ekoso nyina no empotemo dansoma empotemo ene baby abrante ne tie no wo bisa amanfo so abrante de onye criminal na mom na se ba kopa ha no ne se wo ye ya pe na wone e ka sembia na koma ba ya na wama etuo no so ten no de ko wiem wone short no wama e na fe de wankoma wone short biem wakokum nipa ene na yire ene ne ma nkwada mienu a sabre ye hunu baabi a wo mo ede wo mabrabo efa enti obufu asan na ya wusiso ne yemem efa asemsebe ye ntie ne mfamu adwene ye ma no ene wo mote no saa ne yesoso so fun ensoso so fun ya ma hinkai anwie saa 7 ne eno bi na yesoso nkwada no so ofie me ban de ne kokonyo minim obi a ne bufu otimi tam di freezer kese ba ko no ato ekobo nipa Emma bibu timifua no matu TV na wo mo ato pempran. Emma bia kometimi ba na eyi plate ni ade esese bebia na eyi pempran. Na saade no wanhwe yi a ada wani beba ho so no na babia ede wa lande no. Afei wotena se ewo kanta eye prison one man abeka se menya botre kakra bia ankasa ati bia yi mankom. Ade we de ne nka metumi aye hu bibi paawo enso na wokọ enti awofo ye ma na enu omutifie no wo mu nyini koya chiro kronkron se chira bofra ne kwan ya wo mfa so no nyini a wamfiri ho wo muso mbekọ kofesu ba ne bi wa bonten abade nanso ye ne wo montam nkitahodie no se ekoyi a akoda no edan suban ne edan no wadi kura obehunu na wafa ho adwere enti mesre abrante yasemi ya esie yi enya disuade emma awofo enya disuade emabusua efrisa so no obatie na ubeja oba ho akona emre kakra anas ebinum kro ama dedem ewa bra wo mote ase esan kokofon ene entiaso ba ya yantwe ewo musuo nti ene hwe obi abrante yesei baby ode na brabo ebekwa akowie na wakeka ma enye onu nko asa befra foforo frise empenisi cheme wo yonko na menche oni suban abante ba ko eso odi moto koma no no onde so oni mu hwempo saa na ye tete o
Say wo na brante ne frɛ no so akromfo agye ne kan nti wo mpe moto mesia na mpa wo koya ene fa moto no ma me na car no ne siwo na fa kofie mam na me nkɔ amra afei eno so akɔya asempofro sa ensem no de aba ne sei ne bebrebe na no pay medi we no asemwe mu ade hia me baako eye oman ayetimun asem ahia ya ehia yen sa wonim sa koda fie du miensa ya wohunu sadia emim sam ne koso ye to police ni tuo na wodi mirika kobowura obi so na wokote hwe ho no akoda mfie du miensa ne wodi nani hu sadia na wose ehu akyekire no woda wona wosu ye de aduane si ne ma woni no abusuampo efra oman ne se enka ye man akoda no psychology bia wo betimi psyche akoda no se be ye akoda no betimi aba begina ne mudie mu biem no eno nso so oman no ato ho no nso asawram mene wo kan so sa asemi a abai akoda no sasam ne kokoto a ye behia ne pa afriso no ene ogina wo de nani kotu awisie ya ne hwene santamu ehunu ne akoso enti ye beja sa akoda no amana ne na moa na wasusu ade abobu afei ye bekɔ no ade potin aye ensem ehie fra akoda no ansa na aboa masenie na koso no eno so ye bekɔ na akoda ne ntumi nka akoda mfie miensa ya ono nso gina ho no mu a abante ne hwe ne gina nkyɛn ansa na obo post ni no etuo no wono so sa akoda no me ne wo kan wono so ede hu ene we sa na one nam ho me ne wo ka se police fo nan kasa wo mo de hie na awoi wo police hospital a wo mo psychologist wo mo human resource anko mbetimi ahwe sa asem yaka enso kroma yi wo mo ni efiu IGP acting IGP monhwe niema bi ye montim wani entim to ase na muntu anamo a ebetumi aboa na oman no kyese asemhia nya ya asemhia ba akokora ebroso gi ne hu hia ade atia sori ene politics ne ade ada ne duawe ne tua ya no ebuso ene nsam no mabobi so ye koyenim no amegu so kana so wo frɛ edo adwe nkyereba 0302216545 0302216545 0302216546 0302216546 ne nyina afei wokoyen social media handles no so a Asempa 94.7 FM na ukura ye afei Facebook ye streaming live ewo honom na YouTube enso so ye da ho Asempa FM live na wode akotweta and maka na sebus twera enso so ye ho eno so obetime de wosem bia akoho na yakenka ma Facebook live streaming no so obaso a ye no ebedi enkomo ewo eso kama na medical mekeka no se oman no asem hia ye ba kokora de isase ye emma nkwada yimpo enkwada na susu 1% IGP ba anansa commissioner bi ba enna wo hunu sade ya akosui enna wo hia se yemra nanka yemfa afutuo bi emra no eno no enka yebeye de ne yebeye enti nkota de sabre oda so tiwo sabre oda so tiwo ye what is your waba enti won so fa wadwen kyerɛ ebra na yenko yanim na what is your mo ha eba sempa ne debi what is your waba mo ha ye na mame me pa che frost na free me dey papa ya o ado na fem fetch me yo ameka certificate man dey tell me ha me do focus we can say na ko pon show papa he gana ha na ye no bi e di agro anka sa ta kula we se nkai pani ba na anka be anka bi anka mo de ko no e yize o anje che se o mo ya ti la na ko pon che do hu ha on ti ase mame o du hu ha on ti ase he o atama wo be tata asemi ani pe ya ko pu bi he o di is system Eluko mame gana ansa system no e be so mampani ofo nansi from pa na ansa system de e ko no die mame abosim
I'm going to ask. Ayo ya da se papa ena eye ya yira segbefia ono so say na netwa good afternoon more fire ye fire nso so efrise baby a oman ne keka kono eden he kazo aposifo say me enana me ka me say ebe ye nkese say yetimi yi wo mu nyina dwiri wo mu to wo mu pete Ghana baby a ne ye fa new recruit na ye de wo mu ekọ wode se me mo ha Pato agbadefo me pato ka baby afrefri e kire me Nima odo we yankasa de abata ni kano e mi na kakra because ye he tele tu no omu di kana gina o e na wo se back na kwa abata ni ki ana de to ye fe gbo ma e police for aka de aka di gbo police for na aka bi se de e ma ana kwa e sa pato e fa police no enye di se e fa police e police e fa police enye se ya na be ko no na o se Ghana ye o ma ya obi na ho 2020 ne ho if I go in Dino, I don't know if I know between to Ghana, and as a map of the huh? And I'm preferring politics, police in me who put my leg. Now, so go police to her, and I'm going to be in there. Ever, you're gonna. Agbadefo ahoma no moa me papa na etwitwa sinti ubetimi ano wasan ababiem na de wo kan no nyina no ebi ye no krapa se ye lansese etuo ede ama obi a san ye si check nipa ne temperament na koma ye kita no ansana ya lansese tuo ede asese nipa ne nsem san ma wa nyina so ede akota enu ntina sese akoba ne se ye pese ye ma eye aposifo etu a eno so emu sam akwakwa ebidi ho no so ena amena abusua memo hai hello oh medafo kosa wakati ko sabra biem hello Yeah, mami medafo maha ye na opare ni mesumu ewusumu me pacho opare yenko yo meni ama me fa kwenye yesu na minti ama madam for take me papa afie Ghana from paying for omoni ena ewu ade one esa ne say womo etupan ho se dia oman fofra wo poso no emu timan mu fo ne mpanyefo no de esi arrange eniama papa anase mpanyefo no ewo tema animu se eneme yade no na ebekọ bone a otena ebe ba effect mintirima enti na ta kuro no de akosa na mma eye adwuma e say ujai ma o mutra sa wo be ye dia wo de wope nti mese Ghana from people the one emra enye adwuma na nipa bia obe ya de ense fata no wotwe na so obi foforo so be de eremfa ne ho enko won tesi na tia so se dia me so me ma me ye de me nkoye bi na Ghana nya so twe ne ye jai wo no obi a wedi bone no odade mu na o mine san fide no fa ni tia bo to ko ye adwuma de ye won sa se atwa Ghana ho afia onipa na e bone na so tia ba tu betimi am wa ye fu obi na aso aduaba no wode ama wo a wo ni bifu na wati opare de wo ni criminals e bi kokra nom koye afu a mutimi ba no masa kasa afu na mkoye na so nti wo se mkodi bie saa nipa no na okwan bi so no etese empeyefo no so fa kwan foforo bi a se omma oman no a se bi kwan foforo bi ho a ye be fa so a ewia fra enti opare mamisaw woni Donald Trump ya adwene se woni a oba posifo timanfo mba posifo to nke ema wo death penalty no me ya adwene 100% because that nipa no wo mu a ommoa ma oman ne nkọ nanim abiri bia onya omo twena so kra na onya fa ho di kakra bi for better baby onti pa no we yina fi system nim oya de mo why opare why de mo bye bye odisi awa ba me mo ha but obi en ma homa no so okay enti said ye keka no ekro no aposifo ene womu ene womu lansisi etuo emma enkrofo no womu hye san womu ntimi entesting enkrofo no akoma said womu bufu womu si handle no efa ansa na yetumi atututu sa na mo no sanya sa we de nkan yo ena say yesi ye be ma aposifo to a ena ma security expert ne kasa da bi yen hwe womu akoma yie ansa na yetumi ede ama womu